Yɛkɔ ɛyɛ Krobo Nursing Training School na ɛwɔ hɔ no, yɛsɛ anɔpɛ yi ɛhɔ ayɛ butubutubutubutu. Nkwadaa no bebree te mpentenkwa ɛwɔ hɔ, asuafoɔ no, na yɛnim ne yɛasie pɔtee, nti yɛnkɔ ahoma no so. Asuafoɔ no bi wɔ ahoma no so na yɛne wɔn mmɔ nkɔmmɔ. Hello, good morning. Hello, good morning. Mebakyɛw, apom te sɛn? Yo, wɔda Roma wayɛ suani, yɛnim wobɛtumi de wo din ato dwa, wontumi nso deɛ, that's fine with us. Oh, mɛtumi ade ato dwa. Okay. Wo din de Charles Kamara? Amɛrɛ. Okay, yɛda ase bebree. Ɛdeɛ na ɛsie, ɛdeɛ na ɛkɔ so ɛKrobo Nursing Training School mu hɔ ɛnum anɔpɛ yi a wobɛdi ho adanse akyerɛ yɛn? Okay. Na titi ansa na mmɛkasa, mmɛka sɛ atiifoɔ no ɔmo fa nkyɛn me kakra. Ɛyɛ sɛ ɛyɛ dwuma sii sɛ ɛda nyɛ papa ba mɛkyerɛkyerɛ mu kakra ma sɛdeɛ ɛbɛyɛ no obiara bɛnya nteaseɛ. That's fine. Wotwi no koraa nea waka yi koraa yɛ kama paa. Deɛ asi yɛ, deɛ esi yɛ no deɛ, ɛdɔɔso bebree, but mɛkyerɛkyerɛ nneɛma kakra mmienu bi mu. Principal no, wɔyɛ obi a wayɛ ne ho te sɛ autocratic leader. Ɔno no, deɛ student no bɛka no, tie. Nti ɔno no ne rule ne sɛ ɔde ba a, obiara nni ho kwan a ɔbɛtumi aka ho bio. Even tutors no koraa, ɔmo ka, ɔmo ntie n'asɛm. Ɛna yɛnkɔ asɛm titiri paa a ɛha yɛ no. Wobɛtumi aka, wobɛtumi agye di sɛ saa mmerɛ a yɛrekasa yi, schools bebree nyɛ mmie kɔ, ɔmo nyɛ, ɔmo nyɛ mmie o, ɔmo da so ɛwɔ vacation ba. Yɛkɔɛ no, ɔno na ɛma a yɛdi kan kɔɔ. We are always the first people to vacate. Yɛma kwan so a, yɛa na yɛbɛyɛ the first people to come. Yɛkɔ fie so a, ebia yɛma kwan nɛ Friday a, binom bɛkɔ akɔdi fie bɛyɛ Sunday, na Monday no yɛ start clinical. Yɛsan wie clinicals a, wowɔ 3 days pɛpɛɛpɛ o. Yɛde bɛba school 3 days so, ɛwɔ sɛ wotua wo fees, wo school fees 50% ansa na woaba. 50% kora ɛnyɛ yɛ o. Wɔn sɛ other schools so wɔde sɛ woatua o, woantua o, ɛyɛ a ɔmo ma wɔ aduane ma wo. Bayi sɛ de ɔno no onyɛ saa nipa no bi ka wɔntua 50% a ɔma aduane ndio. Sisi a me ne wo ne wo kasa yi, me yɛ 5 weeks yi o, yɛn di dan by the end of the day no, yɛtua saa sika wei no na ɛkɔ ɔmo bɔtɔ mu. Ɛno nso kɔ da nkyɛn, yɛtua items a ɛwɔ sɛ nka school no ɛyɛ provide, uniform ne other things, home visiting bag nyinaa, ɔmo nyɛ mmaa yɛ o, book nyinaa yɛnya. Wokɔka pɛ a, na ɔno no aka kyerɛ wo sɛ ɔbɛbɔ wɔ sum. Obi saa bisa no saa kɔ sɛ ɔbɛbɔ wɔ sum, ɛna fa wo receipt bra. Receipt nso yɛde kɔ kora, yɛnya nneɛma no. Wɔn mese ɛɛ nneɛma bebree meka sɛ mebɔboa wɔn. Okay, nti wada Roma sɛdeɛ wabobɔ nneɛma waka sɛ bebree na waka bi akyerɛ yɛn no, ma yɛmmisa wo na yɛnhwɛ. Mo ne school mpanimfoɔ atena ase adwene, mo de mo saa nsɛm yi akɔto wɔn anim officially? Thank you very much. Yɛdi saa sɛ wɔ anim sɛ naano yɛa Dino sie no koraa frɛ meeting. Nipa a ne ho kora yɛ ahi koraa kɛse na yɛyɛ Dino sie no, wɔtumi ba na yɛne no atena ase ayɛ meeting awie no, na yɛatwerɛ petition. Yɛkɔduru maame no hɔ a, na ɔno no ayera. Ɔno no ayera, na ebi a yɛyɛ biribi awie a, na ɔno no afa akyiri afrɛ maame no akɔka nsɛm foforɔ. Wokɔduru maame no hɔ a, deɛ ɔne kɔ no ɔntie. Can you imagine sɛ yɛnhyia utility fee, maintenance fee, entertainment? Yɛba school bɛsi nnɛ, maame wei ba bɛsi nnɛ, saa nneɛma wei nyinaa yɛnya bi. Ɛna me se me kama ni bɛgye paa sɛ nka sɛ nka mewɔ school mu na metumi twa sample of aduane no ma mo a, anka wo ne aduane koraa, wo krama no a ɛwɔ fie no koraa, wontumi fa ma no. Krama no a ɛwɔ fie koraa, wontumi fa saa aduane no ma no. Ɛnsa nkosi wɔ koraa, quantity na ɔde ma fie no so ɛnsa nnɔɔso. Nano yɛkɔ kaa sɛ o sɛ aduane no wɔsan ka sɛ breakfast yɛnni breakfast o, ɛna yɛ sɛ ɔnni break yɛ breakfast a wɔsɛ yɛnni no, ɛna ma quantity no dɔɔso, ɛna quality no dɔɔso. Ebie na no a ɔsi sɛ wokɔdi na sɛ woammea frɛ wo maame ne wo papa na wɔn ma sika na wɔkɔpɛ aduane no bi abrɛ ne maame ne ne papa. Atua feeding fee 1,700, 1,800 ama school, na mmom yɛnya aduane bi wei yɛkɔte nya wɔ he. Wokɔka na wote. Nti wada Roma, mode mo concerns ɛkɔtoo n'anim no, Ɛdeɛ na school authorities response bɛn na school authorities ɛde maa mo? Ɔmo mma response yi deɛ ɛyɛ ɔmo bɛka ne sɛ bi wɔ ɛwɔ na ɔmo se ɔmo ate ɔmo bɛyɛ na ɔmo nyɛ hwee bɛsi me se asɛm wei ti na ɛnyɛ nnɛ o. Ɛnyɛ nnɛ fiti sɛ principal wei baeɛ no. Me se ka yɛyɛ awu. Students bebree me se yɛn ho ntɔeɛ yɛgye ho saa na yɛyare saa obi ante yɛn asɛm. Ɛnnɛ deɛ yɛtena ase a na yɛse daabi yɛntumi ntena ase bio agye sɛ yɛmpue na obiara nte yɛn haw no ɛnyɛ saa a yɛbɛwu na obiara nte yɛn nka. Ɛna yɛn mensan nka asɛm asɛm bi ka ho no na ebi a wonim sɛ wobɛ wobɛ demote senior wobɛ demote obi a anaa wobɛ promote obi a ɛwɔ sɛ wo promote no in time na nipa no hunu sɛ ɔnkɔ n'anim. Okay. Yɛtum sɛ ɔmo a ɔmo twerɛ license anansɛn a ɔmo atumi ama obi ayɛ registration awie o wɔayɛ wɔkyɛ seba fee wɔkyɛ biribiara fee adeɛ bɛkyɛ ɔmo akɔ akɔtwerɛ KUAC exam no na ɔmo asɛnde no ɔmo letter sɛ ɔmo ntumi ntwerɛ. Okay, nti me nua me nua nea ɛteɛ nie ɛɛ wada room o sɛ school hɔnom no wose mo de mo issue akɔ ɛyɛ authorities anim ba mo nya solution biara school hɔ no sɛ mo wɔ haw ahodoɔ bi wɔ hɔ a channels bɛn na mo fa mu ɛde pɛ ɛde solve mo grievances no na wogye die sɛ mo a exhaust all the channels no. Ɛna me se yɛwɔ communication of channel nti me a me a mekasa yi ebia yɛmfa no sɛ meyɛ hostel prefect. Woyɛ hostel prefect? Yes. Okay. Nti hostel prefect no yɛwɔ hostel chief. Sɛ wate ase? Mm. Information bi a ɛfa hostel no no yɛtwerɛ de ma eh, hostel teachers na hostel teachers no ɛde yɛ petition akɔ ma administrator na mm. administrator no ade ama dean na ebi a dean ni anaa dean bɛka kyerɛ administrator sɛ ɔmfa nkɔ ma principal me se Ɛkɔduru principal hɔ a, wonte ho hwee. Wonte ho hwee. Mese ma ma twerɛ sɛ sɛ letters koraa ma mapɛ aba. Mapɛ aba. Okay, enti anɔpa yi deɛ na moyɛ seesia yi wɔ sukuu hɔ? Mese seesia no yɛabrɛ maame no, ɔnkɔ. Wankɔ deɛ a, yɛbɛwu. Ɔkɔ ɔnkɔ he fa? Yɛpɛ changes, yɛmpɛ no bio. Sɛ wɔn nyɛ changes ma yɛka ama Ministry of Health foɔ ate sɛ Sɛ ɔmo nyɛ changes ma yɛ deɛ a, ɛne lectures paa a yɛka sɛ lectures yɛnkɔ bi. Okay. Enti enti sɛsi yɛ sɛ wotwa wotwa mfoni akyerɛ yɛn a yɛyɛ ne school hɔnom deɛ na ɛkɔ so ɛɛ sukuufoɔ no ɛɛ deɛ na ɛresie ɛɛ wɔn bɔ nsɛm mu wɔn yɛ dɛn pɔtee. Sukuufoɔ no deɛ a yɛaka ho asɛm sɛsi adeɛ yɛn nyinaa yɛate asi kwan so a yɛrekɔ Techiman yɛabɛduru Gyama aka kakra koraa na yɛaduru ayi wei ɛɛ ne traffic na ɛwɔ Gyama no. Okay. Ɛna na yɛatu hɔ. Nti sɛsi a yɛrekasa yi deɛ student biara ni school mu. Nti yɛka kyerɛ wɔn sɛ we, we are giving the Ministry of Health up to Friday yɛnte ho hwee ɛnfiri mu hɔ a yɛrekɔ fie. Nti sɛsɛ no Techiman na mo ba no Mo ba hwan hɔ nom? Mo ba hwan hɔ nom? Mo ba Techiman, mo ba hwan hɔ? Yɛn yɛ dɛ yɛ yɛ tukɔ mu yɛ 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 demonstration kɔ yɛn kɔ obi hɔ yɛ tie asɛm na yɛ tie asɛm yɛ de yɛ kɔ nti yɛ yɛ bi a yɛ bɛ duru biara na yɛ adra yɛ kɔ na yɛ kɔ da adeɛ sɛ na ato ato. Ah. Yes. Mo deɛ mo deɛ mo yɛ mo demonstration. Enti na mo nantea na mo bra na mo agyae mo akɔ da kyerɛ na mo asan bɛtoa so. Yɛ koraa sɛ sɛ sima koraa na yɛduru koraa na yɛabrɛ na yɛpɛ koraa yɛbɛda hɔ. Ah. Yɛbi koraa yɛ they are treating us like animals. Na mode mode mo asɛm no akɔ akɔto mode mo asɛm no akɔto ɛɛ eh, mpanimfoɔ a ɛwɔ kuro yi anim ebi a MCE ɛɛ moabɔ no amaneɛ ɛɛ eh, directorate health directorate moabɔ wɔn amaneɛ regional anaa municipal level moabɔ panyini bi amaneɛ. Mema wo clear example sɛ meboa sɛ wonim wobɛtumi a find out from eh, one of the tutors ebia mm. anaa principal vice principal na obi ɛwɔ sukuu mu bisa no sɛ last semester yɛyɛ sɛ nka yɛbɛyɛ demonstration ɛno no yɛyɛ in inside demonstration ɛno deɛ yɛmfa mpia abɔnten mm. ɛma na satan na ɔmo sɛ principal atu kwan ɛma vice principal koraa baa the past students akyɛw sɛ yɛ problems no ne how nyinaa yɛ esu. Principal no ba a, ɔmo bɛ solve. Esi nya a yɛkasa yi. Okay. Okay. Medase pre pre prefect wadaroma, yɛne wie menkate line no gyina so, producer no wo kasa na yɛahwɛ kwan a yɛbɛhwɛ sɛ yɛbɛnya principal no ne mpanimfoɔ bi number na yɛafollow mu issue no up ɛde ama mo awae. Yes. Alright, yɛda ase. Nti wodeɛ gyina so. Okay. Abusuafoɔ, na kyerɛ sɛ asuafoɔ a ɛwɔ ɛyɛ Krɔbo nursing training hɔ ɛnom, wɔn issues no deɛ waworɔ ago hɔ hwanyan. Ɔsɛ ɛno nti wɔn deɛ wɔn asi kurom yɛ mu demonstration sɛ wɔn brɛ na wɔn akɔda kyerɛ na wɔn toa so. I think sɛ they need help ɛnɛ ɛsɛ ɔmo coordinate, because demonstration deɛ woyɛ ɛsɛ yɛ coordinated. They need help, nti no ɛwɔ sɛ ɔmo toto ɔmo ayi. Nti yes, of course, wokɔ school a wonya nea wopɛ pɛpɛɛpɛ saa, bɛɛto da bi so na yɛ ana nneɛma no bi so ha adwene a ɛsɛ woka. Nti ɛsɛ ɔmo ka ne in such a way sɛ ɛbɛboa afaanu no nyinaa na school no ɛne nkwadaa no daakye ne ade nyinaa bɛkɔ so. But ɔdodo, ma me nti o quick one on that, sɛ wowɔ biribi ka. Ɛwɔ sɛ school fo nya abotrɛ. First of all, ɛsɛ ɔmo nya abotrɛ. Yɛntumi ntra nka sɛ ɔde ɔmo yɛ no, ɔmo ntoa so. No, ɛsɛ sɛ ɔmo nya abotrɛ. Ɔmo wɔ problems a, I think sɛ school no, ɔmo wɔ authorities no, ɔmo nfa the right channel no na ɔmo nyɛ adwuma no yie. Na demonstration de koraa wobɛyɛ a, ɛnyɛ sɛ ofiti yɛ no wasi abɔnten na woyɛ wɔ sɛ yɛdu tɛkyima na ɛbɛda no yɛada, woda na wada na adeɛ kyɛ na baabi abɛda no amoa wa bɛyɛ ndɛ. Nti sɛ ɔmo nya abotrɛ. Ɛna even koraa ɛwɔ sɛ ɔmo submit petition to authorities. To authorities. Sɛ ebi a mede yɛ example, municipality mpanimfoɔ wɔ mu, yɛwɔ MCE wɔ hɔ, ɔno ɔyɛ MCE na ɛyɛ head of municipal education oversight committee. Yɛfrɛ saa committee no MIOC. MIOC. Nti sɛ health foɔ koraa disappoint mo, school authorities are disappoint mo, health are disappoint mo a, MIOC chairman ɛyɛ MCE, ɔmo nso wɔ hɔ, wobɛtumi de krataa akɔ hɔ ɛne adeade. Ɛduru ne ɛden koraa, mobɛtumi akɔ beyond the municipal, akɔ regional. Nti no, I think sɛ wɔn bɛyɛ demonstration koraa akɔka wɔn ansɛm a, wɔn coordinate ne yie, ɛma nneɛma ntoto ahande na wɔn anya solution. Ɛnyɛ saa ɛmɔ wɔn. Ɛnyɛ saa, yes, wɔn bɛ demonstration but ɛnso aba. Ɛnfa solution bi ama. Ɛnfa good ɛyi bi ama. Nti ɛɛ sɛ yɛsi sɛ kɔm de wa n ti fɔ nsɛm mmienu. Ɛyɛ nɔkorɛ. Ɛyɛ nɔkorɛ. Nti ɛsɛ wɔn nya to wa seɛ na wɔn hu ha wɔn bɛ sa ha. Ɛna mɔsɛmɔsi kurom yi, nkurɔfoɔ mma ɛna mo de asi kurom no. Nkurɔfoɔ mma na asi kurom no. Kwan no so ɛyɛ biribiara bɛtumi asi. Wɔn na ɛgaade mo mo asi kurom yi ne nyinaa yɛ issue a ɛwɔ sɛ yɛ consider ne nyinaa. Enti no, mpanimfoɔ mu tie na sɛ mo bɛtumi astop wɔn a, mo nstop wɔn ɛnɛ. Mo nyɛ ho adwuma sisi a. Mo nyɛ ho adwuma sisi a na mo coordinate adeɛ no yie nfa mo wɔ mo sɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛwie aseɛ no, yɛkɔ brɛ wuo nso na yɛ so mpafe. Anyway.